Tante Kotoko game na baby ama Kotoko lose 1-0 ewo Accra Sports Stadium. Kotoko fans are react ya video no any audio ni nyina wa ha mede bro we dey yenkutie ni straight away go no second half and Joseph Bakasu e share 46 minutes ya koba ya corner omo cross ba ya na odene nine pa na omo mark no NFL go ne by. After that Kotoko supporters react pa yenkutie. na ne bo akotoko agbo kura akotoko ebo ne kwa se na say performance we say we na ye no omo no league mu a aka kotoko ka bana anka yakoye ni performance ya kotoko ma league ai game we mu ene no so many ene papa ti wa be tire aka se ni pa kotoko players boys you pa de ene de me no be twi ayam pa platform ni so ne pa ya de okeke kan no wo performance we no wan sha fa so be na wo so asabe na kan za na de ball no ye si wo ball ni keke na wo sha de ya na se nke ye we enka so be tena chile ade ase ball no mo first half no ball no mo ja mo she no wa anya de ade ase mo anya de let's we say nka mo ball mo ya de anka se bi nka goalkeeper be kwa sacrifice no wa ma with red card asa ade ne de enka no kwere na wo obi etu aka se ball ma ball efe no ball efe ni a she wa ba so me so I two for 150,000 Ghana dollars now. The more, Sabi, who has is scared that from what woman said, or Munko Bona, you show one answer them. Massa, ya don't get canoe cry. Ya don't get canoe cry, Massa. Boro, oh, you answer about one nation. I would join to Papa, so now we be show who Yaga and this is Namana Mobo. Massa, ya okay, canoe cry. na ya de ope kanta papa na ya ope kanta mo nkrofo bi o platform yi so se ne pasa ka oni mu ye kanta ho ka platform yan ka mi ke kra ka ni wura no kra egu ka obe cancer platform kra ma o mo bi amla e ma so nkrofo bi o platform yi so ọmọ fún bọ́ọ̀lù ọmọ àṣẹyìn bá kọ́tọ́kọ́ players ọmọ ní ọmọ náà ọmọ tó ń fọ ọmọ ṣọ́ọ̀tì àná gbọ́dọ̀ ọmọ ní bọ́ọ̀ ṣe mọ̀ ọmọ ní bọ́ọ̀ sọ àná like nìwú ni adẹ ọmọ náà ọmọ tó ń fọ ọmọ ṣọ́ọ̀tì náà ebi ní ọmọ náà mu. Obi nkanta wo abra wo ka se eso wani no nanka wo so man ka hwa so ate ase ba as far as atwe afoforo ba mu ka se wa be ka se no na se wo be so obi so be ka bi so o ka so wani a e wo adwen ba wo se eso wani na mu a wo be ka se no na ba so kire se e obi nkanta ya asema kan na me se nkasa because obi a wani ni o de hwe ne bo no obi a wani o expect okotoko no e di obi na kanta be kasa wo kan na se sa wa bo kasa de ti Uka say so when yan go be no problem. But I can so when na say wa be kase e platform it means that we can be kasa bo asem. That's what it means. Area say you be can kasa obi pe kanta. Kasa na kan kasa sen ka wuti di ka bo ze wo kan na wo sen ka wo kan na wo nka say wa be kasa me kan ho. Bo so na dey. Wa kan say omo ya dey no problem. Nka say wa be kasa no ni ba no twa yam. Area say di be kasa na ni a twa yam. Na obi a wana obobo na say ya hye wa asem abobo pa e de ko itimu a say ma hye na ya dia tumza aza Yakoso mu ho 2-1 na ya qualify we no enya de a yintimi nya bi nti ore na yemhwe 2-1 yakoso mu 2-1 ya qualify bere mo gidi sister na be qualify me bra kofi nya ya bra na ya kan o se no kre enya so pe kanta benis vonse be bia agenda no wan fan to haya de e free to nya ya bra ne kan no kre no wa kan sebi ya baba no ya nana otumfo oboka yie pa oboka yie oboka yie ta go to yan profile di share na me no kre from prayers na nkasa yes from it is a brand na ya ka say this ya e true I say ka no kre when your Premier League ni ebu where when your Premier League ni ere ebu where confederation ni ebu ntino na say ni bre was area you be bre na predict
that prediction no on za akọ bunching you was say next game no penifo hwɛ sɛ da nneɛma betumi ayɛ akɔ na akɔsie metumi hu sɛ coach no so no adwuma wɔ ne ho because nkurɔfoɔ no ɔmo bɔ eti ɔmo mbie mu nti deɛ mobɛtumi ayɛ ne sɛ modu eti no a ɛsɛ mo pem bɔɔl no well na munya so a na mode ne na ɔmo ma ɔmɛgye afi ɔmo ahoɔden nsɛm mo mu susu a mo ho na nketenkete ɔmo yɛ akɛseɛ nti ɛsɛ mobɔ short fi akyire kɔpɔ no mu na mo coach no me coach wei deɛ me ne tactics wei deɛ me koraa mete akyi mehwɛ match no mehu deɛ nkurɔfoɔ no yɛ nyinaa na wote hɔ saa mode wɔ a wei apo ɔsɛ asɛm a ɔkɛ na no na lost tv fo yi nkurɔfoɔ wɔ mu video ɔsɛre a wei nyɛ first time akɔtoko yɛtena fie alusu wei nyɛ first time me se first no nyinaa bisi maame no the only thing ana me di makoma di akyerɛ ne sɛ mehu sɛ lɛɛsi wie no yɛ frafra kɔbɔ so ataseɛ ɛna africa no wobɛkɔ a gye sɛ woyɛ wo tim yie o obi tɔ player $300,000 $400,000 $500,000 abɛtɔ player $250,000 mo a mo players no mo totɔ mo saa na mo saa de akɔyɛ mo tim yie na wo so tɔ player the highest kura wa yi no kura ne yɛ ayi yɛfɛ ne sɛn $30,000 so nti $30,000 kura mi nyɛ sɛ kura mo timi tɔ player kura saa nti no team no mi di ɛmi susu sɛ ɔmo kɔ return encounter ne ba ɔmo keep team no na ɔmo nyai sɛ yɛtotɔ players egu mu ba saa yɛhu na ano no ɔkya seɛ ɛsɛ mi ka sɛ performance na ɛyɛ adwuma ɛdan na mi ka ne ha sei mesi o performance no ɛna ɔmo sɛ dan na mi ka asɛm bi kyerɛ mu ha mesi performance ɛnyɛ a opa akɔyɛ duro sɛnsɛn kura yɛ nfa ebi ana mi nka ne ha performance na ebi yɛ adwuma performance no ɛkɔ correct ana mpaebɔ no ayɛ dɛn ate akyire nti kofi ayɛ na mi ka no ɔho sɛ wɔn ansiesie o tim na because nyame ɔboa de ɔboa no o siesie o tim ni wia na mpaebɔ ate akyire ba team no ni level no anya nduru ba bibi na o se o de mpaebɔ nko a masa ɛmfa saa na football no tie see nana deɛ though yɛn nyinaa yɛ ka bi otum for I think sɛ mi de bi anam ka so ɔnam ɔpɛ na ɔbɔ saa ɛka twitwiri yɛ sɛ yi o wokɔ kan nipa bi nti aseɛ nipa bi nti aseɛ boys ne obi nga sɛ ɔmo no bɔɔl no bɔ o yɛn firifira yɛn fa quality yɛn firifira bɔɔl ayifo yi Morocco fo ɔmo abɔ bɔɔl papa biara saa asɛ bi a yɛn mo bɔ bɔɔl ase kɔtɔkɔ baabi mɛmɛ ɛhu ne saa koraa na experience ɛna ɛdi ti kɔtɔkɔ abɛtɛamu a ne bɔɔl no wambɔ bi abɛtɛamu a bɔɔl no ɛnɛ de wambɔ bi koraa wambɔ bɔɔl no bi koraa nti ka yɛwɔ bi wɔ n'akyi a abɛtɛamu a oni hɔ no so wɔ hɔ a aka ɔno ɔsɛ ɔyɛ ntɛmpa na anka ɔbɛn mɛ so ɛkɔfa wɔn fa ebi ni hɔ yɛnya yɛmpa ne sɛ ɛbɛ qualify ba boy nkɔla boy deɛ me ɔmo bɔ nkɔla bɔ yɛ press nkɔla bɔ na ɔmo ɔmo nim time a yɛsɛ yɛsutu time a yɛsɛ yɛ pass na 40 passes bebree workforce ɔmo experience press well bɔɔl na ɔmo nim bɔ na bɔɔl no so ɔmo te aseɛ nti ɔmo hu yɛn sɛ ayɛ sɛ yɛ nkɔla kɔtɔkɔ team ne yɛ nkɔla bi a ɔmo ni ɔmo bɔ ɔmo ni time a yɛsɛ ɔmo sutu ni time a yɛsɛ ɔmo pass ni time a yɛsɛ ɔmo gyina bɔɔl so ɛni deɛ yɛn kɔ na yɛkɔ yɛn buro na yɛ ba adɛ ɛna adeɛ baako so a mehu wɔ kɔtɔkɔ team ni sɛ donzo no ɛsɛ coaches na ɔmo yɛ adwuma wɔ no onim tam a ɛsɛ ɔmo de bia na ogyina ɔside okogyina ɔside koraa onim sɛ ogyina ɔside ti sɛ bɔɔl na aba nsa ogyina ɔside ɛsɛ ɔyɛ striker always na ɛsɛ ɔhwɛ ne line ɔnhwɛ ne line de bia na ɔkɔ gyina ɔside na bɔɔl na abɛto no na ɔside ne bɔɔl ma hwɛ nyaa minim sɛ ɔmo kɔ training na ɔmo ntumi nka nkyɛn no deɛ ɔmo bɛɛ kɔtɔkɔ team no ɔmo ma coaches ni nyɛ ho adwuma na ɔmo nkyɛn ne sɛ ɛyɛ ɔnhwɛ ne line so
ade bi outside dey I don so do ai kin solomon asem na o kan die team bi acha ko awe no pero so sa na se ball o team go keep ball because we need home team na ball stadium ni stadium supporters and supporters who go keep ball Europe na boss ball no ho who free home no ko awe ya o team ball say dey home no but Africa ni dey so open ya anya dey obetima keep possession no sa o because na what say touch ball no ball no ncha win some so dem be ya opponent ni be confused now the ball at 2 wins no confuse opponent ni because opponent ni be nya strength a chew so nti enu na say yehwe on say I can't be true and correct but 10 against 11 na nkata no amata the ball deal the ball edini one camera yemo na baso anya camera nso anka boy meje bisa bana no anka second goal no nyame no kura mi aya ya the camera waboy the red card na wasa dini so no asaya me ya ayere aka ho yie pa nyame de kapre na super so kam mi kwa set one ya qualify ni na e adwumadene eye adwumadene papa ana wasa yenye de yenye eye adwumadene we de nya kasa ana enye se WAC fo asa ana enye se ni se baby eye adwumadene ya mi nua kwesi ndozo asem dia na me mpese meka na ha woni mi senka kwa mpoku da so ti ase na ni nan eye na nka wo koto kampo a ka omu di ndozo betwa ne mpoa enne ya kwa mpoku ni ho no edi ndozo gina mu no won koto for supporters no mu rofi ndozo kura o mu rofi no but senka anye ye na nka kwa mpoku da so gina mu na kwa mpoku ejina mu a ka omu di ndozo betwa ne mpoa enne ya kwa mpoku ni ho no won se obi kan ndozo ho asem amu fa ndozo no tse dia onu na beji Kotoko aje nkwa no football no de watena ho no ya na nim de ka me ya na me perplex asem ka Kotoko supporters no mu hwe yi na ne yakura ka tere se coach ni nya kuduro no on bench kwa mpoku no ndozo mbona ndozo ni ball bo basa ene ndozo wahi me ya na me perplex ya ka na asem sa o u single player bi no wakana asem a me ya na me pen no Let's anko yi asese ne ball anko yi performance nya obia na anko yi. Ye beta ko hihye no ma. Na ko ba se yetimi di player bi besi ho ne ye kana asem saa na ye bɔ n'akyi. Ene ye kwampoku ni ho no. Mo hu se ndozo obi busa na asem. Sa na football ne tie. Masa, ye what tense bi wo wi ase fe no future impossible tense. So what ya say, who ko hye war for 1-2-1 won home ho. Hey bema. Ja. Ebe den. Maybe when they say, "Yama players no enyantias yes ke freem." So ahu. Na ye mo hope. No mo ko work one one. Mo make sure so mo concede go. Ombo draw kura na just 1-0 bi kura no e normal. Na embusio mora se na be yo mo ba the following weekend na woni has na ebo. So ahu. Na omo fa samora ne ko bo has. So atias here. Aha. Na kwese ko qualify ho na ko biem no mo show be 7-6 ya ebebu o maba mo mbo mo ne has ma twa na has so betwa fam make us has for wase brekum Chelsea o ti no ya me hu se efrim ne prepare towards a friends Premier League no na bia ya je yeti na nye afi no confidence gap no teams ne wo mo Champions League mo den ya goro mini ogofi nya ka se bon yo mo boy na alaji guza so sere go ni afefe alaji guza si go ni ya de hwehwe ni ya obo ni ya o de o she go obetima bo possession abon ho ahwan opetime opa honkwa bo 120 na me nya go na team no obo be 1% no onya one go onu ana wa carry the game onu ana wa make victory no nti ende ye go ana ye de declare game and the final ni nyina ye go ana ye de declare nti abasa ti yan jona ye nyen sisi
aha yɛnsiesie ne yɛbɛyɛ corrections ne yɛbɛyɛ yes yɛbɛtumi akɔ mu home akɔhyɛ wɔ mo but yɛmmɔ nyame mpaeɛ na yɛnyɛ adwumaden no ɛno ana waka no ba adeɛ baako a ɛwɔ saa Moroccofoɔ no ɔmo ne sɛ ɔmo park no aso yɛ trɔ ɔmo park no da hɔ ɔmo sɛ deɛ grass wei no ɛti bɔɔl no bɔ ɔmo deɛ no bɔɔl no nante grass no so nti ɔmo nim so bɔɔl bɔ nti sɛ ɔmo de speed kakra hyɛ mu ɛno na ɛma yɛkɔɔ hɔ side a na ɔmo hyɛ yɛn 5 ne 6 no yɛnim saa grass no so bɔɔl bɔ ɔmo grass no so yɛ trɔ bɔɔl no nante so nti ɔmo tu mirika bebree wɔ so sɛ ɔmo ne ɛwɔ bɔ a nti sɛ kɔtɔkɔfoɔ no bɛtumi control bɔɔl no ɔmo kɔ away wɔ ɔmo park no so deɛ ɔmo bɛtumi ayɛ deɛ ɔmo bɛtumi ayɛ banyɛ saa na nkurɔfoɔ wɔ sogya deɛ asɛ na ɔmo soso sen yɛn ɔmo a ɔde sen yɛn wɔn ɛbɛyɛ den ɛno ne mi suro ne yɛ players no so no ɔmo ntumi nkura bɔɔl yie yɛ kɔtɔkɔ players no ɔmo ntumi nkura bɔɔl sɛ na basa players no ɔmo soso a ba ɔmo tumi kura bɔɔl ɔmo kura bɔɔl ɛyɛ den sɛ ɔbɛgye ba yɛ players yi 40 passes ne player gyina no abɔ to opponent ɔsɛ ɔnyɛ me nti ɔmo bɔ bɔɔl koraa me ne nti ɔmo bɔ bɔɔl saa ɛno na ɛbɛma ayɛ den no na yɛnkɔ try deɛ ɛbɛsi biara no yɛbɛhu why. Fabulous. Also, now, some boys in the one on my boy near like a striker. Lane South of Samo, the trap, swing. Boy, the Kotoko Yasan and Wabon. I know what keep one what? Oh, boy, 10 against 11. Walking to room, also like Kotoko reactions. Many and boys, the Tiana has G6. If I say to him, baby, I'm standard next to me. Like, yeah, men, but boys, they are never like born out boys now. Born. Won't say petty mistakes go back. Boy, what's a boy? Let me get